Ya I am some for Bernard Asante ni medaso ene mu di twenkomo abre ne abre nyinara. Se wo behunu Bernard Asante ewo YouTube ana Facebook ana other pages ne bia Bernard de enye ntokwa na ono beko. Bernard beka asem a eya futuo obekire okwana abrabo esitie. Se Awurade Yakopon se yede ma ode ma ye kwa na yeso ye mfa makwa. Onua ene noma binima ekoso wo man Ghana mu. Asofofo ne akonfo na asofofo na nkasa ye ho a omo obubra bi a emfata na enso Awurade Yakopon ani na asobro nsampo ani ensobro nsamani na aso Awurade ani nanu bi mekohwe YouTube noma bi ekoso eye sofo obofo one maame agrada mini se noma de ekoso yina Ghana fo bebre ehunu ba me de mafutu a mewa me de oma saa nkrofo mienu ni ese maame agrada ehunu se obofo ye belima no matter how no se obofo afuna obofo betima baye ni kunu because ni kunu a ode na chi ni eberima nti o se ode buo ema obofo na ese kwaku antwi obofo ese oso huru se no matter how agrada eye bia wo yira eda wachi a o respect no no o yesa na o yire tie enti mo no ma amoye no na after all obofo uye nyame nipa na agrada so fro ho se uye konfo ba me no anya agrada anya mame agrada nka meni se akom ye kono wo ai TV station ne nyame adwuma so anya ne mrante na meni se sanka ye nyame adwuma wo social media ba ye nkwa nkoprichi wa abontene ne eye me wonwado no sanye ne mrante sika ya abaya anya nyame adwuma ne ye yo sika a yeso no na kamini se nyame asem sa ya kan wo social media eye ntokwa mini se nyame asem eye ntokwa kon nti ane medi sa nkrofo ye ne ho yawo agrada obofo oni nyame nkrofo binim mintimi mubodin no ane medi ho yawo pa se munya bi mani ntumufo a asem we mekan etomo ho ababso a monfa ntena sene monfa mu adwene mu ye leaders amudi dom anim mu ye leaders yo amudi dom anim amwo kire dom kwane na ntokwane mu do kire sa dom no kwana na se because to amwo to mo ho na mo nsem amwo ka no se mo wi a mo tena se hwe mu video no mo amawie mo tena se hwe video no ne mo to pra binim na mo ye ma no afri binim se nyame nipa na ase wo ye konfo no ma bi ekoso wo man Ghana mu a na Akufo-Addo ese otu onamon na odisiw akondwa de so menka se tena wakondwa so etu nane na fa siwa akondwa de so na kunkono mu sei na ye se wo hwa ade wo akiri no ne me pese meka no enne akoraketoa enam ne ekoso ntino nura ne mehwa yi bi young guy bi etindi the president atem di enti medi odidi o matem eye right says odi atem because no ma de ekoso no tane enti otinka satia president my god she yeti man Ghana ya mampanyini wo ho yeti man Ghana ya asofofo mpanyifo ho yeti man Ghana ya akonfo mpanyifo ho na noma bi ekoso wo manima enye egu Ghana animase koso wo hwe countries no social media baaye no countries ni bia de omo de ye adepa Ghana de ye ntokwa atendidie nsenhunu na ekoso London fo a na nse wo behwe maame pan mu bode ye koyi sofu maame osese
not what in the basi diatem or your basu. So ye kwanhweni so ye sofumami o ye nyame kasamafu na nyame amodi ne ho fa no ni se ontima ho bobo adam no muni se mo no mo ye ne dan ne mo bobo anase muni se de mo ye ne sika ne mo nya ne meme hu se ye dam ne mo bobo enti se kase mo kwatena baabi na omo sam yare. Let me tell you for who me kasa for agrada ne obofo na me ka mo amu wa kire ni nyina ka ho mo de Instagram aye ntokwakon ne atemdie na nkura na omu wa kire ni esua enti Ghana da achi benya panina eye nyansani wom bo nkura no tietie ya na momu enti mana ya wo mo no hane na obe ru Ghana no sudden Cambodia sha ase wan na omu de sa ne man ne sey na awurade di jatum sudden Cambodia sha ase efiri nkuram omo mma beye omo nanane beye omo koye mananane beye na kanso ane beye na eye awurade abufuo bi ne man Ghana yeye no eti Ghana da achi ebenya sofo papa wo Ghana da achi ebenya konfo papa amana ahye nkoma fa Ghana ho ene Ghana konfo ya za 419 krono bebi di sika fa sika bagigade ene de nipa bedi nti ontwini ni nua ho enti na aye ntokwakon awsi ania akusia mienu nhia bo no ba akom krono ntino enne sofo ne yanko sofo no be de asiani konfo ne sofo ne be de asiani akonfo de kra mihusa beta akon anya agrada nkone de mihusa konfo kwa be tena TV guba hu ani mase maami agrada wotime nka mesro wo ya maami a wanyini so ya krono kra ne waba krono anya wo so no de kakra respect yourself man kra na baka ne be nsua nyansa mabuo mra maninum obofo wo ya brante wo ya very nice guy wo ya adoye ni nyankopon aka ne uguso ya adoye se wo sikare kra yesikadura oye de wo koye bia wanya wo so no de wo boa nipa wo mfa nse nipa ma wani mie na ye gina se berima koso omo a wo boa be no omo ye youthfo omo asua no omo afiri mo nkyene na mo de ntokwakon ne amo ye ne Ghana yi enti odi asundwie beba mesromo motemenka momamoni na ho ne ye wachidifo ne ye dua ne ye de ye nananem beba betwa ye ne ye dua o na obeso ama omo atwa enti adua ba ye dua no ye dua papa na chidifo na ba betwa amaye mesromo momamoni na ho eya futuo enti menka ne bebre momamoni na ho meni se awurade na dum nti mobetie na ofri na rekoi mobetu anamo a ebeso aba awurade nka mo ho awurade moa mo se mo besachira Ghana asofofo Ghana akonfo de mintimi nka ngomi apart from agrada mi hu akonfo a bebu sa abra ne bi enti ho de medamo ase mudi mole mubu me ho ba ya asofofo na bedi yo twa kwane no omo na ese mane no ko na asofofo ne ntokwa sofo onhia sofofo mienu a omo nya aka ene sofo ntuni yanko sofofo sofo mfrani yanko sofo se yanko ka nyame asem omo hia ntokwa TV station ntokwa Nana Akufo-Addo tuwa na monsi wo na hwesa no ma weye ne emwa ni cancel no asori bi ho mfa so ma ne watum ntem ni awhwa akoma okon no onse akom na ose mangana ne ntem ni wakrosu no wo right na mane na asundua bam na respect ya bagana magana meyesoro ni Cambodia ni ye chechire ni wahwe yi a ye bedua na obeboro so munima meka kire mo ne awurade nka mu nyina mo awurade moa mo ewo awurade adom mu ayamo sonfo Bernard ne meni se awurade nti mu betie na mu be follow me na asundwe beba ama ye nyina ewa adono mu mechache biara itare de bese chao